Kita onsabo suminde toso nkuno emfiem pimienu na aduonu nsia ene aye yawada ene aye Kumasi Traditional Council asetena akrobia Asante Kotokoyene yira na asitwa bebio ene nanom abrempon Asia na hwensemu a ekoso ewo Kumasi ne mpotamu na yira hwe asisi ama asumdwe aba sadi Opemsuo radio na Opemsuo TV da yira tenase nsemu wo ho akotokoyene beka yama yahwefo ne yatiefo ehu nsemu a yira eba beka ho asem ne de to yatiefo anim ene nso ye mansia kotokofiem nsemu a ene yira eba besiesie na ma asumdwe aba ne Kumasi ne na Asantema ne Ghana memu no ene yira betenase de na ochimenu etwemu no yewura tenase se Asantema no ne Kumasi Traditional Council na ensemu ene da ho a yewura ebehwe asiesie no yema yetiefo mfom ko achi kakra na no juada ya ana krobia Asante Kotokohene yewura na asieto abebio Asantema yewura na mamre ne na mane a ontoto na se mfie be ahana ani ohye na Asantema one konfo kabo ma Asantema ejinaye fa mamre ne amane kwanso no ankasa na brewa na Asante hima Kotokohema yewura ebo odehye nana amabonsudin se ono na oba betinem se Asante hima atadwe yate dene ehun nsem nyina ote na doma nkoma nsem dwumadie so ayeka ho asem ene na yewura ani Kumasi Traditional Council Asia Kotokohene ti ane na achi ko Poland ko Canada obaye no ne Asantema Asia ye dwumadie okodi wo ho wode to manim ene na duru Kumasi Traditional Council so ene yewura ene omuso Asia ne ahwe nsem wo ho na yewura asiesia ma asumdwe aba te no bepie mansia kotokofiem nsem a ene wo ho a yewura behwe asiesia ma asumdwe aba de kan aye entotoye enkonyasem entotoye enkonyasem beto yewura krobia Asante Kotokohene anim yewura asiesie ema ne asumdwe aba ho ne afedi fo no mu de dibem ena ebre yewura krobia Asante Kotokohene afi yefiri a bo ho ankase enkonyasem enso eba beto yewura anim Kotokohene behwe na da ne da na botra odi siesie ma asumdwe ba no odi ato baabi eda afi de tosum yensa eyabusu panyin ata owusu ene adwumakase kese hene enso nsamba beto yewura anim ne ahwe ensemu a asi ewo ho ye toso nan eya abrade asona abusu panyin ene abrade ehema enso ensem eba beto krobia Asante Kotokohene anim se ye ntankese sense eye ahie ho eto ni nyina no eba yewura anim a yebehu asem kura asi ewo ho afi abusu panyin Kwame adusei ene oba panyin Abnecha ene opanyin Kofi Afrifa emena abusu apanyini ene wonso nsamba beto yewura anim na mena so nsemu a ekoso ho no yewura hwe na wasiesie ama asumdwe aba ho afi praso enkonyasem yewura ede praso enkonyasem nananom atenase aka asem ni nyina awie ene na committee report ye ba yewura anim na ye de sempa aba beto yewura anim se nsem oyima nananom no efa praso enkonyasem no sei na akwa akosi eno nso ensem no de twato eye boaman maase boamamase enso nsem eba beto yewura anim te no bepiem o mansia kotokofiem Kumasi Traditional Council nsem wo ho ene yewura behwe na wona nanom aka se de da wo ye no ama asumdwe aba ne nsem ne de ato eye yahwefo ani yatiefo anim no adoma nkomasem dwumadie from Fredu Agema Frijuada ekosi fiada anopa no nso kosi nondu enne de bekoso e mansia kotokofiem ba ne yesori a ye de ho nsem nyina beto atiefo ne ahwefo anim